dear, M-I-N-G. Bichim wafidi ene to sompa FM and TV nebema weni jie ene aketiampa nebema weni jio sabra boy mo dajini bina chiro suno die wonya nebema weni jie naketiampa so kamu ema aketiampa papa wafidi ene to sompa FM and TV why Yasim Sompa Manigi Akati Apana Unu Warada Sompa de Asitinaimunu Emma Katiapa Ye no my Munsam Makudia Munsam Yina Nekasebo Bitisam Nia Jasusam Yina Sompa de Abama Sompa FM Emma Katiapa Sompa TV MNG Sompa TV MNG Oh, wisdom ni mitie Sompa FM Nonsia abo Sompa 106.5 FM across Suni Ghana this year. Yamamu nyina chiama makwa bebredu so sensama hodo a edi ahim wo manmu ena afei obi manso no yeboabo ne nyina no se kasebo a edi kan na yede ebesom efri yatena yekese mu ewo enkran Dome Watermelon Street ho ena yebutu onye yenkwa ne yefa kasebo ne bi Sompa 93.1 ewo Kumase Adamfo Pa Radio ewo Paris France wo so fa bi doma 100.7 ewo doma hinkro nkranza Sompa eye 90.7 Tejuman eye 106.1 FM Sompa no a Sunyan eye 98.9 ena fei Sompa 101.1 so eno ewo takwa yeba mfimfi mantam Kingdom 106.1 FM ewo mankesim anope wo so fa bi kanesha ban radio ewo kaneshi market decoder no so uko bebia radio stations na wana so Sompa FM a ubehunu yen ewo ho ye stream live ewo Facebook and YouTube eye Sompa 106.5 FM Accra on Facebook and YouTube no so eye Sompa FM live www.sompaonline.com ko horma wadawroma ubetime nyansam ni bina working kan na nakojo Jesi Company Limited na dawroma na yeti bebie won na ton adansie hu ne mapa no pay me de number no betu dwa bre se fatam na wo so wa frɛ no na wakwakoje o building materials no ewo eho no mama bibie timi akonkan se wonya ntwitwi wo se a Pelesta Company Limited womo ya stood pace ne brush ni bi na use sanse eno ne ade atomu a eye papapa na ensama hodo a yede enam no ne ebedi mu akoti ni bi ene se Mampani Mahama abomoden a ede kasi akoche asodafo womo commanders no a sabre womo koma homegye mu no emu nkomo wa ha Yebeko ne akọ National Communications Authority womo atenaye womo ede ensembia betudwa ede afa cyber security ehun koma hodo bi hu so ne se de abefo dimde dandan ne mani ewo manmu kane DC ya na owo so aman district wo de atudwa chese Supreme Court se yenyi delegate system ni mfiri ho no woni Supreme Court ya adwene a kosi wiase Accra Mayor ene kasei wadi atudwa ya wakyerɛkyerɛ ne enti akaneshi market food bridge no yɛda soa eye hu adwuma bepem ne mpanifo enya enwie ye emu nkyeremu nyina no yɛde brɛmu na okay Efia Nkwanta Regional Hospital kane mampani na na danko akufu ado ne mfoni ya na esi ho a manfo kobudwirigu ye no wo ma san de foforo esi ho na yɛde ade yɛbɛkɔ asante mantam no emu so ame Mazin artisans na womo ena kasei womo kyerem se ade se de MPP ni NDC fo womo aye o my Ghana no the base movement eye Ghana first fo womo nko ani da so na yebakọ amano ne
na manone nsem mu no Palestinian for wo mo ne Singapore for enkom obi wa ha ye be checheri nyina mu kama ade ama wo we ene ensema hodo no pay ye baba pensem mu na ye di mu nkomo ede ama wo se kasebo a edikan midin ede ADWOA ASARE anopay mene odoman kuma chia me obrempon na kwaku ampoma afi yenshen seminase emfa emao yeshase de free Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama Nakachi na no ada na wokoka kire asodafo mpanimfo ne se womo commanders ya da wo ma no kanen ko mo ko ma home gem no mo kofia nanka ye bomodin a ne ape ehyan a ye frɛ no armor vehicle ni bi ne atutu bom kura enye yi na akode bebre ewo mu no eno na ye ka na ye de ama wo nanso mampani che se saade no wajae na aban yiso won pene saade ne bi okura eno nti jae wajae ni nyina na se enya se bia won ma won kai emfa nkofie na emom wo besesa no won fo amoka emma won bio ne wode be ma won no eye foforo kura eno na wahye eye sesi Chief of Defense Staff Lieutenant General William Ejapon wahye no amana de Toyota V8 akese ebie no wode bi ede akoma kane CDS ya na owo kane Chief of Defense Staff era General Thomas Opompepra sese wono kona homegie mu ena former service commanders e Ghana Armed Forces nyina wodi bi akoma won na we no V80 Toyota V80 eno bi ena mampani hye se omfa nkoma won Land Cruiser no eno bi na wode koma won se ne be ye betimi aboa na wo mo so omakobadie mu atimi ayeboko na we no eno ada ya ena Ghana Armed Forces wo mo kwatro to wo mo Facebook page ne so kire se no kre mampani de Toyota V8 no Land Cruisers no wodi abre ewo na we kura wode fa ene Chief of Defense Staff Lieutenant General William Ejapon so na wode bre wo se wo mo mfama wono mo ekọ ma homegie mu no we nyina ye mampani bosha wo hye ye se wayi amokas ni nyina de afiri wo ne mo wode foforo ba be hye wanan no eno na mampani ahye ne saa ese wo mfamre wo no nti womoni age pa se mampani aye ne saa na we nyina mu no Lieutenant General William Ejapon se mampani so ne koado adwumason ya commander foi wono abeye ede ama no ede ama aban se ne ebeye ne manyina betimi akonkan nti eno nti ne ni da so pa se initiative bia ewo ho ya wo se wo ye empo infrastructure project welfare interventions any measures a would be so de gukwan mu e ma Ghana Armed Forces so operations nyina timi koboko no mampani beye ama bibia etumi akonkan Ebusia ye to akasebo no so ede amount e won semfoforo emu National Communications Authority NCA adwumekuo no womo apao National Media Cyber Capacity Building Project ho entoma na we no eye enhyehya ahodo ya womo di gu akwan mu sede be ya internet so kro no bo ho bambo no won betimi ayire mu e wo man Ghana emu na afen so sede na bafo nimdie bibia internet so ne ye no enti kane na sede na amanfo adwene nhyɛ dan koho ene ye ho nko no be se enti sa biem ye didwa wo internet so ye apply for school wo internet so ye tu kwan wo internet so enti sa ne ma no nyina no ese wo mo hye na wo mo de hyehya ahodo egu akwan mu sede be ya bibia betimi akonkan na soafo abede akire ya wo no ehwe nkitahudie ensem eso ena afei abefo nimdie onumonyamfo Mohammed Adam Sukparu wono ena ekodi dwumadie no anima wo mkopa ho entoma enra na wode ato dwasa saa cyber security framework ya wo mo de bai no eno no betimi aye fapem mapa e de aba abefo nimdie kwan a ene wo man Ghana yenso ye de ye ho agye mu dendenden ya ekonkan papapa na wo kire mu se womo hwe animu se 1 million coders program ye no se womo de ba ye se ebetimi aboa mansanu nyuma etimi akonkan afei National Artificial Intelligence Strategy ye no so e kan hyehya ahodo ni AI innovation aban e de ba no ne nyina no kadwumedi ahodo a womo eboa pa se de be ya wom betimi ayire niemam eno eye Adam Sukparu eno no na wamane nkasa ye no anso hono mo a
wakyerɛkyerɛ ne ntia ene wɔmde saa cyber security capacity building project no eba sɛ wɔmbetimi adandan enniema ni ne titru pa any information sansa wɔma hyɛ ne nso ahunu sɛ ene Ghana ha wo hɔ no mo anu obi di aba beto internet ne so na aban pɛse wɔ yesɛyi enso bekom kura na enye no kura wɔmbɛ track saa misinformation no a ɛkɔso ɛwɔ abɛɛfo kwan no so nyina no na etimi aboa ma nneɛma hodoɔ yi a wɔmo hwɛ ni mu sɛ ebetimi adandan no eno so bɛba mu saa afei adeɛ kɛseɛ baako a no wɔmo edi mu ntintima pa ɛyɛ mobile money ho fraud yi a ene ɛkɔso yi sɛ nanse mu ntam mutie yɛ kaseɛbɔ no a wobɛhu sɛ mobile money fo no wɔma danda wɔmo nneɛma ni kakra strategies no wɔmo asesa no enti wɔn so ɛsɛ wo so sesa wo ho nneɛma kakra na etimi aboa sɛ kane no sɛ deɛ no wɔmo wɔ hɔ no obi afrɛ o mpacho ma send sika bi aba beto account no mu ɛyɛ mobile money account no mu enti bopin wei sɛ deɛ bɛyɛ a ebetimi aboa na yehunu de yekɔ wo hɔ a wani bɛba no ne yɛ yi sika nyina de afiri account mu sɛ wo ba hu sɛ nkrɔfo ani awan wɔ saa kwan no so enti wo ma yɛ wo ma dwene sɛ no wo mo nyɛ na approve bibia biom wo hɔ no ma yɛ sɛ o mpacho wo mfrɛ me debi o wa frɛ me kyɛ sɛ ɛkwan awoduo bebree obi kratimi ba shop na no wo se me send sika ma obi na wagye number no na wa transfer sika no wani pa wo vendor no wani pa atua se sika na egu teburu so yi wo se o mpacho me ba na ase de wo fro obi ase number na ekɔ ase number na nkɔ wani bete wo ho so no na kyerɛ sɛ wo mo ayɛ ofomfram edu sika adwane enti saa mobile money fraud ni nyina no eka nhyehyɛ awodo no a wo mo ani abre ho sɛ de bɛyɛ a saa nneɛma no nyina akrɔmfo no wo mo ebetimi aboa na saa nneɛma no nyina no etuo etimi atwa enunti na wo mo de saa capacity building no wo mo de ehyehyɛ so na onumonyamfo yi nsɛm ahodo a wɔde tu dwa wɔ adwumadie no ase no yɛnhwɛ sɛ yɛbetimi atie biaba abusua yɛda so a ɛhwɛ sɛ yɛnsa ebetumi aka deputy communications minister no nenne no na yabo ediama muama bibia nso etimi akonkan na sɛ de machiem ne nsɛm a wɔde tu dwa ne tofa bomu na mede atu dwa sɛ ɛyɛ internet so korɔ no bɔ ɛne fraud ahodoɔ yi a ɛkɔso yi enum nkɔmɔ na wodie ewo capacity building launch no ase ene no nyanya krado a yenhye na yento akasebo no so ewo ensem foforo emu na wo ensem foforo mu no yeguso ewo enkomo no Ghana de no a ena yede esom wo no ena no ada na otwetwa mu no ena Supreme Court kɔ asetena na wɔkɔ asetena no wɔde nsɛm bi ba ya no wɔkyɛ sɛ ɔman Ghana mu amanyɔfo no ayɛ no wɔmto ɔman Ghana mu ha sei no wɔn mo kɔ akɔto aba akɔyi wɔn mpanimfo no a gye nipa kuma bi ɛna wɔn ekohyia no akɔyi nia yɛfrɛ no delegate no ɛno no nyawo tamaklu ɛna afei ɛyɛ professor Kwabena Frempong Boaten ɛne baba akɔka ho wɔn de asɛm kɔ Supreme Court sɛ saa de no Supreme Court moa na wɔn munyi mfiri hɔ Supreme Court tie nsɛm no nyinaa no wɔn zampa ɛtɔ so mo paa ɛno nti ɛwɔ so wɔn yi saa ne ma no nyinaa no ɛde efiri hɔ ɛno nti wɔde ba yɛ no wɔka sɛ o sese deɛ wɔyi afiri wɔn ma no kora amanyɔfoɔ no bɛkasa ho bebree ɛkyɛ sɛ wei eba ne se ya wo ye free ho na obi a oyɛ party member bia oyɛ card bearer member betimi agina na watimi ato aba ne bisa no eba na sa o musika sem no e na be ha won pa eno nam so e ma soaman kane no mensini krache ya no wo ho onimnyamfo Philip Kwabena Boahen wode atodwa kyese no kure ne nyame anim ni Supreme Court aka no eye pa wono de wone Supreme Court no ya adwene na bra na honorable Philip Boahen wone so mpaka se e bom komo no enya botra che kakra gu ahoma so sei Betua no ye tatifo na Supreme Court rule ne che say tatiba wo good standing ne say tatiba wo tia ni dues it mean no hu say that say beboa e ma tatifo ni bia wiwi aso so e benya fair play tatifo ni yini pa e be ye de e yo munyina ko mo no mayi no mo so ko ba say bia yi presidential candidate na e selected few bia e wie pe ye say party ni ba bia wo good standing na okuta the party card no obeto sa ba ni na mane kwa mo no e ko bontu a wo dia hoden akoko it mean de me jitu faso
benya fini pa dodo no so no say akoye nipa ni nyina akoma so ade eye ketua bi na nipa na adwin de won chana adwin se o mo nko ana mo koto mabayi mo pan nti adu kafe no so a mo nko koto nyi Supreme Court nanka yanka onfanka won say state no so enya arrangement say se duru ha electoral commission so mo pa yen to bi say ye to general elections no nti de be cost wo ho ne electoral commission ene na pam for ba be so ba se wo ho no me de be hu ne say the police station for years 50 100 or more to aba wo ha o mo san ko no o mo di so mbe ti kan pe year no or 2 years no e be tuna manage aba no police station ho we onimnyam for Philip Kwabrabo ahen na wo wie kura no so ba ko bi e wa kire ne se yeso ka bi pa say na no constitutional review committee wo mko asetena e won nsem a white paper de atoso nyina no ba bi ono ni focus wo pa say 40 years no ansa no the president no a wo mo atwende aba 35 years and half a 4-year presidential term and also ya twende aba 5 years no wo se ababo pa 35 years you see e betimi aboa amadwo asare say wetimi aba bedi mampani na bibia ye boko St Augustine mo betimi aba bedi bi na bibia ye fine afei presidential term ya twemu no eye pa because 4 years no wo de be transition wo de be we wani be ba ho so na aso awie na so ye de 1 year ka ho de ya and ye woni excuse bia see akaja to na mabu for no so hunu say amanyo sem ne mamu na eko Ghana no that is how to put nyema yi na wo yire ohu esua amanyo sem ne so na wo de fi nsa ele suku ye na fa wo ya political party na wo tini be handle na wo tini the president na ya no mabu bia wo se ba no e ga de use no ta da achi wo tini ya de kase ne wo no go say na wo suka pa na do ta ne de so ki ba da ke spell ele president tell na go 5 years no so in line na yeah. Ohana also control. She like after Bakona, and I told you, Mr. We say, yeah, we're going to do that. Okay, I feel number of new candy and I have a we onimnyam for Philip Kwabrabo ahen wono na akane no okoso amaya mansinu mu no ya bankruptcy pani e wo ho na nkomo yi yamane boni kwam redu elder ene etasi ni nyina ede bae abusia ye free sansam no ne ye de yani ahwe amane foforo na enkramantamu Accra Metropolitan Assembly AMA atnaye no panyinipa woda no eye Michael Kpakpo Alote na wode atu dwa kyerɛkyerɛ mu ne nti a enei Kaneshi Food Bridge home project a womo ye se womo ba beye na womo ayensiesie sonko wo hose de beye a akobedi hu nsem betimi akonkan na wabekire mu ne nti a womo enya nko ho kora na kampese womo ewie sanse ye bosha aban no ehye na wokire mu se Greater Accra Resilient and Integrated Development Project ya ye twaniti afa no Garrett no eno ho adwuma ya womo ye nti na ase Food Bridge no womo nya nko ho sanse wo hwemu kese pa na Food Bridge no kura no sa project na eye connected Emma Garrett Jumedie no eno no ye drainage project a womo hwe se de be ya won betimi asisi gates akese afei de wo ho no mo a enhye da nya adwuma won betetim no mo aye ne iye se de be ya ensuo to a ebetimi afamu nasene akona ensu yiri ya ekoso wo man Ghana mu bra no no sa ne mani nyina atimi atwa enti se wo mo nya nwie ya ebe ye den pass wo mbeba sa Food Bridge no ho se wo mo ba ba ye san se e project kro no ho adwuma e na wo mo ye ensem a owura no e de tu dwa ne bi enie. We are not selling all the time for something to happen before start pointing fingers at the future. We went into something. The real new was the direct progress over from Accra Academy all the way and reaching to the bingo. It was a direct project passing through where I've engaged the direct who are in charge of the direct project. The second project from the way coming. Very soon we are going to really block one side of the road. We only have 2 lanes. The one from Malam coming is the only one we are going to use. But we are going to block this side so that we work the green work through as of now, when it's going to the guide people will be faster. We went for a meeting last week and what's happening is that we had a bit of issue with that. First ene ya yekotie ye eye Accra Mayor Michael Kpakpo Alote ye ka wosa no pa no nsia kasebo e wo SOMPA 106.5 FM Accra so na wasungu a wutie no na sede no nyina no ye de ma na Kodwogisi Company Limited sanse wono na aso ya sene ya ye de kasebo no ebro de bia me ka kiro sa dansie die eye baabi ba kope obu ho ma wo ye project kura won kope consultation bia won bisa wo bia sem bia se bia project ya mi ye
edien na beboa me building materials ben na beboa me sanse wusi abrosan a wuntimi mfa abrosan plan no enkonkwa ye 2 bedroom ana 3 bedroom enti esa wukọ na wukọ tie afutuo efri womo a woma bene na wombetimi akyerɛkyerɛ nneɛma hodo beboa ma adwumadie no atimi akoyie se ye nchensen papa eye Nana Kojoje Company Limited eye nade eye iron rods a yede esi edan emu cement plywoods building wires any bibia be from krenkren to krankran eho e na obenya no Nana Kojoje Company Limited we trusted tested and trusted enti ya so ahye e na yehunu ukọ horom na akoto niema sabenya niema fon ne beton de amawo cement ya cement papa prices nenso de da form afei wu wi ane de agu ehyen mu ba bia wuko bia ne deliver e de ama wa bra wuntu ahwe wumpe wei na opeden fo ne number no enkran Kumase takorade takwa baby bia tokro bia mu ubehunu Nana Kojoje Company Limited 0204 355050 0204355050 and 0244 419 393 na udem se wonya ntwitwi wosia no pay a mesrew Payas toothpaste and the brush ni bine yusu eye Leicester Company Limited for woman this product na be dwaman so yas de enya afa ne ye bekasa ye ho eye product a eye papa we dwaman so bristles no so eye ho ne ho eno a enye din pie no so a enye mre etu yusu e boss ne ho ban yas ne ye wo herbal ye wo whitening and ye wo total care toothpaste no de ofili se eye okay ma obi a no ubetimi ayusu me de adwo de bia me kire me formula no enwumre na me de heba no etwitwi me se na makwa akoda eboa anadwumu no nyina won kasa woni obi ahon komo enti muawa na enenam ne na wonum no nyina bebo onsene ho ban e de afiri ho na anopa no so wupia bonten a wayusu yas whitening no ana total care no na eno so ama onse no apai fita na bibia nso etimi akonka be bia tonton sa na emanyina supermarket ene edwaman so me pacho benye bi number obefre ewo enkran 0501 619588 0501619588 na Kumase nso wafre 0501390338 0501390338 nyumekweda roma ma menda ne me ho semani tete ba miensa bi me ba sisia Ajibebia no kwasem ajibebia yetwa ensem no eso yekopie mu ewo takorade na takorade eho na sompa 103.3 ewo no a wo mo fakase ne nyina ebie no na manfo ya ewo efie kuma ene ne mpotamo ede ko number 9 ho no a wo mo nyina am se ede na ekosue de na ekosue o kai se na anu bi efie kuma efie ankwanta regional hospital ho no na womo aye honi bi asi ho a owe mfodi ni din sɛ de yesi ho no a na yɛ kane mampani nana ado danko akwakuafo ado wono nana ɛyɛ ne mfoni a na ɔmanfo no ho no womu dwa live pa ɛno wɔm kɔ bu mfoni ni tugu yɛ na jampanifo de enchansen ɛkɔdwere ho nyina afi womo hu sɛ asɛ obi ahyase eyi bibi asi ho womo san pagya bibi foforo ɛde asi ho na womo ahwedi asɛ manfo no sɛ womo hwɛ ade no a womu peje si wo saa no a ekamia ye se ebetimi ayete se ayasabia mpa ya ye de ya afo atoso ene womu san asi e de asi bebia na mampani akufu ado ni mfoni da no e ho na no womu peso obese ompeje si wo saa na womu ayedi womu hwe adekode poten ya ye hye ho a wonom e de ye saa de no ne sai hospital ne mpanifo obi a ma abontene emeka ahwe nanso womanfo na wo no se womu de womu watwene yim nanso womu ne sompa kase abonkobo I know what bad, you know why there's a good to but this time we need to what that happened. With that hospital away, but I didn't move to man. Don't be said that some time. The woman them should go to hospital now. We are man for the no, and Tisani Homo Yanua, a serious ano, where the Obia Nim Hospital and Crana would do and say, run about you so, yet the Empabias you are now will be the society after. Wa be hunu sampa we de ya sabia e ho anu waduru no we amanfo ni bia dwenkyira wo mne amane bofo e bo nkomo e de to yanim e kire yese no kure ne omo hwe anim no
ebi eno no Abusua ye to akase bono so na ye de wa kwa santemantemom na artisans a wo mo so amemazin ye wo mo ye yensa no nyuma ne ade wo mankasa rane wo mo shops no wo mo e de atu dwa kire mu se the base movement Ghana Fest no enua support no wo mo de ma wo mo sanse ene Ghana ha manyoku MPP ni NDC wo mo ye o mai from nukredi asa chese sikadie basa enhye papa bia ni wo no ma wo mo de gu akwan mu ede ama wo man Ghana enti wo mu no se wo mo de wo mo support no koma de base fo no a o niam betimi akoye de ama wo mo pa nse de be ya wo mo so asetene mo betimi akonkan wo mo ton spare parts wo mo import asen ene car dealers ni wo mo keka ho nyina wo mo sesesi ade adwuma no wo mabre enti de wo beba abrabo ni mo beyefo ede ama mo no wo mo na wo beto aba ede ama mo manfo ni bi eye artisans na wo mo ewo so amemazin no wo mo nsam a wo mo de to so mpaka sebo animu yenti bi communicator so about your mama call you and that's a businessman formula businessman work in Japan and then go for your omra mama fakunyano number fakunyana almost to you ready almost so at the baba oh mema because MPP NDC so so the best more and as on put at the best party more you need to Ghana with it. We eye artisans ni bi ewo swamemazin ena yete se wo mde wo nsem atu dwa se de nneoma sifa kone de the base movement no eno an ebeboa ama wo masetere mu ensem no so etimi akonkan na artisans ne kasa wieye no Owura Benjamin Osei ya wono so eye coordinator ema ekuo no so ame branch no wono so ede kakra eto so Oduma mfane ma wode akoyen obetumi aya obenya liga obetumi de sa me ma na ya tutu ya ama omamuni na odi anya so the best bota ya na me atwa ya de but 24 papa yenti obetumi ya kitaya ni agwa ya hwanu ani akokwa yoga kanijo Japan esa se na miso ade hu papa no ni you say so the yo mampani aya wo kono ani anu bi so miso adi I don't listen now I'm so ewu papa enta kanu eno mo si aya the next kasa e ba ya so na me ada yo ma o mo adi e so ka wo so ndebo ama e bo tayo ado eno so Benjamin okay Kosei enti aka Kosei Owura Benjamin Osei wono ene ye coordinator Emma the base movement eno ewo so me yama ne boni Kwame Redu ene to nkrai ebae yenyina Kosei nsemiso na yamfa ye nkyere mu ewo amanone wa amanone nsemu no ye kwa kopie mu ewo Singapore na ekuei ye from massive attack no wo mo de na nya se wo mo kwa kwa attack obi akokum obi a da bi wo mo de na nya no bia wo mo ye band ya wo mo edi agropa sanka Ghana hanko si bisa band ana se bia tete mofra brass band na wo mo gina mu saa na se adwoa na adwoa auto band na wo mo so gina mu saa aya no bia na wo mo ye from massive attack na wo mo kobo show awo Singapore na Singapore wo mo ko Singapore no wo mo wo enhyehyeye ene mbra ya wo mo di govern wo man no se wo mo kra no e ba no se public display wo mo nshada wo mo wo niam ahodo bebre public speech any assembly ni nyina no omwo enhye yetia saa ne ma ne pa nanso saa engrofo wo mo massive attack fo wo mo bo show na no eno mu se obi apagya Palestinian fo wo mo flag ana oka free Palestinian now eno obi ka wo na press fo wura na mzense mu no ben no ana wo mo cheche wo mo che emumienu a wo mo che wo mi Robert Del Naja ana Grand Marshal wo mo wiye no wo mo ji wo mo passport
eko wo mu hotel ko hwehwe ho se anya hwe kura no mu nkita akodie bia ana asa ni mane bia o ma ba ha o mo chante sa no obehu ana e de asem foforo e de akiri eno na ba yi wo mu ewie ye no wo mo agya wo mo se wo mo nko na emom massive attack band no de Singapore mfra makura nya de be fa wo ho se wo mo betimi aba Singapore abeya adwuma se ebiu ana wo mbeba ho kura se bia sightseeing ana to obi kura na mo ba kura wo mu members nyina obi ansi ho wo mo hwe no ma ho bio wo mo de tabo no kase de ato also for life forever obi ansi ho bio afesa Robert Delja Naja ene Grant Mashala wo mo chi wo ba press for ekowurawura wo hotel ko hwe ho mu nyina wo mo so ya mo stand warning se wo mo hwe yi na sune wo mo ko mo ma meyem kura no mo san ba bio na wo mo pe country abaso no mo te senga wo mo hwe yi no manwura ho kura na nya de a wo ne beji wo we akoba sei no massive attack for chese we eyensemhunu sanse ewiase obi ha free speech na se ade bi ko so Palestine na wo mo nte ase na enu ntu protest say free Palestinian announce na se ubu afua na enu wo say opamoye wo mo so nse mo de aba wo mo chese we pa de enye Yede Kasiebono SC Leicester Company Limited a womde yas toothpaste and brushaba and afina na kujuje company limited e ko ba sempre mono na dansi ho ne mapa nyina eho ene wona dawroma ene Yede Kasiebono ebremu SOMPA 106.5 FM across Suni fa ya affiliate ahodo a Ghana ha ene amanoni adavopa radio wo Paris France wo so